Mamma de ba o si sumaya ba. And I rush among the almost as what was then about. Almost above Faba. Ya bompire, yeah, somewhere at time for my conquest. One request I can't question. Yamina Kupuna Nabozam. Masako Pierre, I sorry there, Bibu. I know so my 10 me when he was so koi be body ticket ba. What also bad what I also dear friend said. Which is sweet. Sorry, I say and some for frona and then and some I told Jadie a duchem. Ebusia, Yakoko Piemo, Ewa, a Crobia, Ewa, Santa Mamuhanumsia. Sabra many workers say, dear, or come for penny be, I done it or come sheni, metro come shenia, may can say or come sheni, Ewa, a sorry fee, and answer sorry devil. And then Ama Sabio, confobi, I in Ajinatum, your names are your conf for penny pa, ebe done it so for mammy. A ding, and a see. Abusia samre menya minwa ba bi e o mention no e be twe ho enkomo e da fa nya na me monitor emfa emma wo abusia Akomfo Baa bi a wo eye Effiduase mitremu a ono e na Effiduase Akomfo ni nyina no oda omo ano enti beka so ono e na ye Akomfo hema na waba be piemu e wo eye menhye fikese da nyina oba na fade no e tres obi a wo ye ohema saa enso na akopiemu e wo na so wankwa ahene ho na akyese amamre ne amane bia etwa se Akomfo pani eye ne de wakoye ne nyina e de egu akwan mu na wei e na nkofo e ka se sofo mame de anka ba ne sen e na abaye Akomfo ensem na ya tete e de afa ho ne se mami na oye sofo mami na emom da nyina na osusu pese wo beye wo hema enu enti e na sesei no kwakoye eye Effiduase Akomfo pani asa menka se Akomfo hema e wo eye ehonum na abusia mami akopiemu e wa sorry dem me ka sorry dem me just onu akasa atena sorry a pulpit e wo honum a Bible e da so a wo je asori e den e na asi enti we no mi bisa se ebetimi akoya se bio e asofo na ye no omonam no ebi enso ekutatumi mienu ana me den ka de minim se nyina ye nim se mpanifo mienu de ana se nkofo mienu omo powers de se obi a anka obi ade ne ho obi adan ne ho eden e na asi ewo eye Effiduase na mami ya meka na se Akomfo ya meka na se midin ene nana agiman atoafom ni din eno no enti di machi menyo panin kase bi ewo menchen ha de koso nyina ene de wo so hu nyina ye de ne nyina e ba besoma ha e ya Santemaiso TV opanin kase mo akwa ba e de ba Santemaiso TV meje usu eburu ya de nyame asbe bibia boko de nyame adom ne nananom TV afisha panso afisha pa afisese na ya sesiesie bi pia betene ka hu na che opanin kase ye mo wura mu tawu ye kan ye nim sa Akomfo ne asofo de se bio anka twaka bia nheda ni wo montam sa ifri say ukopie mu ntentan video ne so a ebi mo ye Akomfo ebi mo so ye asofo de keka ho nyina e de na beba ama Akomfo bia ye nim se Ghana man mu hanum se nyina wo ye Akomfo hema edema ye Effiduase be pie menhye fikese ye amamra ne amane nyina e ba ne sen e na sa Akomfo yi etigina efa pulpit ejina pulpit so efa Bible eya sorry masabi ahemfo bi kura kotena ase me nua ba edi nkae meda wase na machia atifo ne ahwefo nyina e de aba ya Santemaiso TV asem na wo ka no enye nwanwasa se eye nana wo ni dine se nana agiman atoamfom ekokoye eye asofudwuma menyini se eye bone ena menyini so se asofudwuma no ye ade na ehwe no se abofo na aba no so o se obofo na aba no so na suma na oba no so no ba o se efre ne de o hwe o se efre ne o se efre no Barakel right yeah Barakel and dino eno no ade na ba no so edi o de nam no Yankopon no kura na ye nim ne ba wiase no kan se o ba wiase no kan se o se ye nso ahohom nyina hwe ne hwe de be de ebeje ye ena maame no de suma ya ba no so suma na oba ye ne se ono de
obey sorry. So what catch me say, Yesu Christo na yesom no catch us yen so ahonhom ni nyina nhwa. Me no nim say asofo ene ye fairness say akonfo twaka bia eni omuntem say ho kaka me no onya adwene wo ho. Because I was say obia edi na akwan mu. Dan da nyina me ka me betena me ka say ahemfo nsam nko e na amanosem enso nko. Enti say ba sansem wo nso dia. E was asofofo no e na mokwan mu. Na akonfo wo timi ba ye akonfo me ka say wo ye sofo why ya sorry. Maame na ba no ameka so ye sofo. Maame no osi tumi na aba no so no. Enu mom e na ye sa adwuma no no ade odaso ye no konfo. Minim de ntie omo wa kire ne kasa se wa pai na bosom akoye. On ka so ye sofo maame. Suman na e ba no so no momu e no no de oba na ade a wo ye ne se okita twere konkono. De ntie enkofo adwene so aye omo ntanta aye ka se sei ni se entity ye mu no yate yade yaso atese maami kwa ampo no na wo ye sofo maami bre bia atwam aha ko bia kase no ye sofo maami a atwam ani pa koroboa ada maami no nim ne sa na minnim maami no na so mi hu ne mansia he abusia the way I give age maami na gina mu na wo defend ne de atwetwe maso kakra asam ada anokura da ho a ye mo nche ani ne ebo maami no firi ba mansia afiri kom ye no afia numu atese ne ye wei. Why na who say maame na kogina Pentecost dem ana akogina baabi ya sore e bia wo na wo hu ye ansa na oba bedi ye ne na konfo sem o se na konfo hema nsensem bia wonim nipa akọ no enti ne nkofo mo ben na wo ne nchen na omayen so sa feedback we say maame no emre bia twam na wo ye sofo na ne nsama ada wo kan nyina ne say wo no dia nkobenya na nka wo ye hema ena me ne wo ka say afi ukopem Effiduase o hema no ntimi nsu ano wo sin wo yonko otawo. Oh, that's say o se o yonko a wotaawo. Say the same. Na bi nkire wade ni. Hwe me mo metie o. Say omo ka se no ye sofo maame ansa no. Say dansidie bi wo ho, a no ye sofo maame ansa se bra nko mo dia ba. Oh, na say bia nipa no ye ne sofo maame cool lie. I mean, enti nipa no, why na ko fa ne cover say bia china bi asemi ba be si wo ho. Enso mo nim no mo ben no, e na so e keka sa asemi no say maame na me bia twa no ye sofo maame. Omo boa. Ato amfom free akom nya na mfie numu no wo ye sesai ansa na obe konfo edi be na edi nim no odi ageman na ageman enti ato amfom ni mom na ye ato amfom na ye nkonya dini ena matete kura ase yese na bosom dini na bosom fie no ye fra ho koji aman so se ye fra ho koji aman so dia yo ye be ko e de age aman na mom giver asama wo kan de me mekwa mete pa de me ka tse me no ya adwene o nyanu manya adwene kwa na ba ya adwene tie me no nya adwene free say ye nyina ye nim say angel friends say baraka ye nyina ye nim so eye nyankopon obofo na nti say wo ko say onye sofo maame na ebom wo ko oye na konfo sem na emom sunsum ne ba ne so a enti me bisa ye wo suman bia friend baraka wo no ma na mami ngura bu ha me tie o ye ni suman bia wo friend baraka yo ba ye ntaki hunu say wo ye sent sentence ya fradi antini ya lodge ne okoto ho anti ko bi se maame na hunu se ba bosom ye na ya twe ya frɛ ena bia wasua ne ho ade bi ena namu ana fede stumi ne ba no so oba ya no wase me de 31st night ne bia me de meba na cha 31st night kwa maame do ya sara video ne tie ya so ya asole de ntina mani abere no enya bi na wo so aka so ya asole ba wo gina he ka cha me se wo se eye na konfo sem na wo ye wo ya tete wo ya asore no wo ya asore wo na bosom fie wan kwaji asore da bia na bosom fie ho no de property see ye ne so learn Greek carpet ni ade na bosom konfo hema de ka pulpit ni Bible fa ho be pulpit no like me, I'm not condemning Christianity manu so asem sofo me mo bia diri na bokora yete ha na wotwe maaye na raja boy na nim nyina pada I no say I said you to sire sofo pada ni kosu afa raja de no bo no hemfa wo bo ro so le fie and say pada de obo pada nya hwe na bi o ye obo pada oba bi ba bi a ha adwen ba we de wotwa nanim said you suma ya battery so eti ano so mi bisa o raja o ye konfo wonya konfo na say wo no ofa suma bia mo eti ma me no so nya sofo ye konfo ma me no enya sofo ye konfo se de no eno no me ntiase every say raja kwa na asore dem no wan fa suma ya anko na say wan fa bibia e chese se bio wo ye busunsum ni anko honom na raja ye nim so ye sofo na nso
So for mommy, I can as well say, "Why you confused? One na sorry them a hona or one okra pulpit, ekra Bible. I mean, who does that? As somebody did carry a chairman soon when it's off for mommy. I saw a comfort. Cause a comfort to me about so. Comfort to me about so. Okay, my miss Asemo. Now, ultimately, you need to say, Mamma, no so better of phone between my or better for better too. Mamma, I saw for better to know. I saw phone I saw for Bayan. Who the only other than your comment section? There be a no dear minim no, or be a couple powder on a sorry. Send me friendly casa or back to Boaboa. 9 and 9. Edge in a biso. And see the one give a who see a catcher, Miss Annie. I saw my men about tears of foot. Just said. There be Effiduase for no month to once and make catcher a woman there. You see 2 million abanosono. And your fellow Baraki or Bar. Be also named Barako here. I Archangel. Archangel, no, sent. I'm out to me, Frano Manaba. Since I would tell you, Panoa Cadia, no near my de Frano. The Faco Pel, a diving Musi or one Casaufi. No Frano, so my Oma. It is hard, and I was on some, and I say, a Christianity. A homeless, you reckon. And me be so it is I homo. If say, your friend is saying, Angel Baraka, I came. Media for all I know, is our no or your angel or your Yamesra before. Our no idea, ye can luxurious staffs are or no ena edikan yan fan near my effect and fan ye home what ya say, one no ena edikan. And see, say and they give her. It's not me show you so I can't share me say. One no idea, my men no. They make a challenge to me say what yourself, my men, they may eat their tone chain. Now say give her a catch up, me say, be an mamma, no better say, I saw for the bit twa. A day in a tire chili. But I be in a tie, sir, the 31st. No. Before that, mammy, Miss give her. Mamma, no. Or started, sir, or yeah, sorry, 31st night, oh, yeah, sorry. Oh, yeah, sorry. Aside, 31st night, and Martin, aside 31st night, the year, of course. Was I do a decay a bit that and to Yamuno? Yes, I consider Bias as man better so by sorry. I dare consider as Antia that can see Suman better so by sorry. And at the first and idiot, where the Tossum Prenu, Sumanaba, is a Suman of Obama, Minister and tell you. South Suman Obama, Minister and tell you, Tossum. Give her a dear mammy, a yo dear, yam 1 year. Now before say be boa 70 years, no. Now what I say, a beer, Yanchin di Ghana, my engine this a beer or bois. Ama a software be or honoma, ya titty or moto. Honasa or Cabami diemu. Say, my meno, where comfort be a nimuno. Na Yantikurumi, who yan say, what Bob Bible that's so, drama banana say. And I can so put sway to say Roman for putting any party. Give a better sign for Nibico, I am. I said to Choropa and a coy. You know how my phone video. No, I said, my phone shall video. They have my phone. The way I give us just some way, dear Ginemuno. Young Panocro. I will form Panocre. Yanina, who they knew Neka, Yan, my gun, and one say, I confirm yourself for dear, Sabio, Chaka Biano Montem. And so we are comfort. They will come for some. Nay, Christian for purpose in the Bible, no. Everyone, it was, I mean, you can't do that. Make it terrible, dear. Uchedi am honemu obaye no. Ya tena ho se Christopher na tena se. Ama ye ya de no e na konfo yizu. Nyankopon je ya manko de Isaac. Oduru ba bi na ye dene e na o se me bei. Awusua unim. Ma me pause giver. Na ase aye bibia ho. Ye ntwam ni enkonkwohwe eye video na e course so Saturday first night no. Ne pulpit in the Bible na da ho no. Ye enkohwe ma ye ba de ho bia ye de beto aso.
kasa yo onso mo akɔhwɛ bi ɔmo ahunu ɔmo hu dien ɛna dem me kaya no oh what the answer what me pato o raja o se raja wasa wona sɔre da mu pɛn me boa wo se wasa bi wona sɔre da mu pɛn na asa de sansa nye oh mami mawie ajagraja me am papa ajagraja wasa bi am ahunu pɛn enti mi bi so na agyeman ato amfom Effiduase Akomfo hema asa no eno ɔmo de nsoso ye be na danta mu na question I give ebusa me de ye no asɔre dem nko I mean traditionally so de obi aya ne de ne so nko enti se obi asa na wo ka asa na asa be na wo ka asa no ma me ne sa na hwefo no kɔhwɛ ye no eno abi no ɔmo sa wo ansɔre da ni asa ɔno no wanka se ni suman aba o ana elraja beka se ni suman aba enti na me ka kyerɛ wo se ma me ne de ne ba o se suman aba ena elraja mo de na ɔmo sa na so de ne ba ɔmo se abɔfo aba ɔmo so se abɔfo aba afei do better dey make am enti tese ma me de the barakia give her tie aha make afei dey baby a wo so dey ko no tie elraja ne ajagraja ne odifu akwamo ɔmo asa na ɔmo sa no wo so ɔmo se dey na aba ɔmo so ɔmo se ɔmo abɔfo aba good ana eye ma me no so se ne dey na aba ɔno se ni suman aba enti suman ne akon suman ne bɔfo enso so ya na ɔmo suman ya sante kasa na bɔfo ya bibi kasa sa na me ka kyerɛ wo suman hwɛ mi mu ni ye suman ya sante kasa sesen suman ye sɛ ukita boa bi na ade ato baabi na de bia akɔ kɔsom no ɛno ɛna yɛ suman okay ɛna bɔfo nso de gidie mu ne sɛ ɔhwe ase no ɛna de yɛ ade brɛ ɛna wato bia begu asase so nje sɛ wonim sɛ baraka bia no wasase so ana oni a ne give us mo ya busa me besi da hu ɛnu nti nam sɛ maame de no yɛ suman na aba no so nti bi de fi na kurai sɛ ɔyɛ sɔfo na aka sɛ baraka ɛna ade no yɛ adwuma na to amfom nyina mosom baako giver emeka sa asem we wa ha because ye nyina ye nim sɛ ɛyɛ baraka no ye nim sɛ ɔno nyankopɔn ɔyɛ nya ofi nyankopɔn ho straight na ofi nyankopɔn straight listen enipa no maame num ne night ya bibi so ne night na bibi so ɛna wa say me ka sa maame no hye mfimfin sɛ yɛkɔ Christianity afɔ ho yɛkɔ traditionalist nso ɔhɔ no giver na ensi ebesi me ka sɛ mi atere o asofo yi nsɔre nkɔfa ahyire anasa nkɔfa asuma anasa enhyehyɛ wɔ mo ho sɛ sabio wɔ mo yɛ akonfo na mo de kɔ asɔre dan mu o sɛ me ka sɛ abosom ne de this is wow answer our question edi ade bosom obi antimi me ka sɛ we yɛ bosom o nyakopɔn sɛ yɛse no sunsun butu nsuo nani me de nsuo yɛ example akyerɛ wo okay enipa bɛ ne bo nsuo a yɛtimi ka sɛ wokɔ nsuo mu kɔ ya de a wayɛ bɔne me say o spiritual father wa mo ani ana ho no to mirika na sɛ ma ame na mo de mo yɛ no wa nkɔ hwɛ na tira kwa ya me say o spiritual father no ɔno so wɔ spiritual father ti sɛ wo tena hɔ na wo kɔro bi de bible ne ka kyerɛ wo sɛ wonim sɛ ɔde sika atwa ne obewu asa minim enti ba ne sɛ na kyerɛ obi ne kɔ ka kyerɛ sɛ ɔde sika atwa ne obewu ho na bo nsuo wotu nsuo ɛda nsuo na banko ne ade watu bi da ɛde enti na wo kɔ mu akɔ ade nyame na boye ukoma koya de yese osofo so koya bone me pese nkofo te no kore ukɔ nsuo no makoya de a osofo ka tero se ye bone na ukɔ nsuo mi akɔbɔ na ye wugidie ye wugidie anu nti ya trase ama nkofo bi ye fra book of apocrypha na sofo no ya me no mbetwe ha book of apocrypha na sofo na be se nkoma tere wo se ma me ukɔ yu bewu woboa ye fra bibi se meditation or se mediation vision o mo ko bible school e tere wo mo wo ya no ko fa book of apocrypha no ko ka ne ma bom na de na to kwam na de na se da bre no ya trase ama akonfo ogye ade a onyankopon de ba ye na fa nyankopon na agye ya ama ko ogye Isaac wo ye no se ko aboa bi na ba ho ko ko tanya mogya ro twae wonam ya na mu ha de dia se me ka tere no wo se mo tinipa wo nyina di machi nyina anume wo yom kra be de yi maye ukọ ato afom ho konfo bi no ka to se fa no ma abra ne fa nya de ma wa yiwe ka tero se ye de yi antidi ane bosom na to afom no me say oda so ye de konfo suman na aba no so de bia no akofre sent je say barakia no ye sent ene bia wanya no aba no so no ndo de ne ya sori me de giver e kan no me nka se enya no kro but me problem ne say fine also your comfort okay ya jatu oba men chef kese me hu no
wako share sumankwa ahene enema e wo se wo ye nyina no bibia gugu na akwama ye kwa asetena wo ba ye hu no me problem ene se me o me amete hey me nsem ne me haw nyina ne se eba ne sen ena wo bia wo ye konfo over pulpit any bible me problem me problem no every say Akomfo ye ni mo nya me hu konfo wo se wo no the 31st or ye 31st night ama se bi ahemfo asori akwa kojira ase na be ka chim se osuman the barak ensem no nyina no me ne matiefo eho ene hayen eno so na be hunu sasante tumi da so te ase asante tumi ne bible ni twaka asante tumi ne bible ni twaka tumi ene your friend say pulpit any twaka hwana ka tera ho hwana ka tera sasante tumi ne pulpit ni twaka enti na o man fa bible na amre ye ansa no be sesa ya hansu man na de akọ ade no be force ye be sesa asante mamu nsu man nyina de koya ansa mo twere bible de abre ye enti sa de na aba ma me no so no me ka bibia gina ha se wo ye sofo na me nso so de barake na ye adwuma wa frɛ na esenti unya de ni honyini bo baabi na wokɔ hɔ ye se won na use exclusive things na ade to to ma na ba betenam e gina ye no waye altar na waye na oboso mpae ti maame no bia na no bi na waye na wanya se suman no de enti a omo ye se ne ho ya omo hi omo ke kan se waye hema ya bona hema obi an ka se ne ho aye hi o enu nenya no ntia de entia oh say yes say ansa oba beye oba beye your friend say konfo hema yi ne nsema na wo kan se obe ohema na o ye sofo oya so for maame entitie mu sa nya atensem de fra Effiduase ho eba beto me nice we no de fra Effiduase potem ho ba no me nso me mete asem no me nso mawura mu bi madam Effiduase fo kan me nso me ka maame na anka se ope ne hemadi na emom ne nyuma yeso abom na kire wa do enyuma a wo yese wo ye na abo ama na nya ho hema so obi akomte obi ene ye ba wo hene so na panyine ti ase hu no za enti betu ba so obi akombe 80 years ho eso ye hwe nnwuma ne ade awe ye na we ne mum ese ye de ma no nti ne wonya konfo hema ono ene ba ye e be so akonfo ho nyina mu ese hu se we ene fata konfo hene esi na konfo hene e wo kuromu ana so no krampo sense akonfo o wa se gina ni tumi mu ti se de ama no ye ti asem na asante man so ha no ye de asem ba ha nipa hwe si asem ba ne ye be ka ho asem ha se ye didi mu yie ti ba didim de Americans Effiduase fo ni bi hwe me a o meka sasante man so fo ya ade ye boy juma na giver yen hwe ade bi o ha ye nsuan de wa ha kakra ya no ye nim sa asofo eye wo mo de ye nko bi kwa ye hu on tentan fidie ni so ye nim ye wa amamre ne amane mu so fie enti dane da nyina ye na ye ntente o menhia hemfie ye nim de ho nso ekoso ewo ho sa nieme ya etwetwe enkofo aso se mami konfo na wa be ya sorry 31st night ama nipa begu ono mo petenensa bre na ekita no de bozo no petia na nipa etetehwe ene de kwaso me bisa sa de ya waye ene asofo entem ebego ana efrise minim so atete bi wahu bi sesesei no asofo no condemn abosonsom na abosomfo no so omo condemn Christianity o me honestly let me be frank here mente se konfobia a condemn Christianity wo mugidi se odoma nkoma nyankopon no oba ade totobuzu nyankopon no owo ho omo ginidu enu nti na omo egu nsa ye di kan de kire soro ansa na de wo bia no ye na nanom sama fepese mo bi no yama omo nso ebi de mami yi aka me akọ sese tumi mienu na kuta no kuta abosom de kuta ye nyankopon so de no ene asofo entem no mo bego saa anase ebeboa ma omo atimi asiesie enema ba ko mienu di nka ene mu bego na akase okita nyankopon de ekita we de ade ekita nyina afiri nyankopon me kire esom ni mu no esom no okay esom no mu no omontam ango a wosofo na wo ho kire wo se ne sen ho ntia se ne sen ho so won na de ne ho no se baraki aba no so baraki no wo ba wo so bi sofo no ba so wo pe wa senko aba enti se de maame no ye bopini maame na na ebehunu se die enti na baraki no ba no so me se betumi aba se na bia wa ye ne sent be se me fra no beba wo ti o fra no beba na chese wo free sent na nya bone enya bone ni hunu se sent ye bone wakoma na kire akoma a wo de ko fra na me hunu se kire na se sent ye bone de
me give am tia me nyini maame enti esa na maame no etwa de ato na yesapa Emma eye nchiri ma sapa pakoside kura no ahwa what tonight be koso the one give aja de ato no Dabi o. kwa yeshima so kakra yes suma ne bakoside akoside ahwa amekobi ni suma ne bakoside yes akoside bi obeya sorry ye wo sorry da mu ye he no na kofo so ekoho esi bi kura pon asori a na omo asa akoho chese ho no kataso mu aso ni ho uhunu ya na ese waka na wo pon asori de awsan ko ye den wo wo koso kan asori Hey, me so spiritual father. What was spiritual father? Tu na mi ase anu ahwe yi. Effiduase for asem we munnim mu pa no. De matete na mabeka no ha no msei. De wunnim mu won so wunnim mu pa no. From me na fa nche mu ame wate. Ai. Fagu comment section ho ma me na asem we menya njai ho die. Aha. Me die akira. Kopem se me kwakwo hu nkofo kro mo ka se maame no emre bi atwam no ya sofo maame na ne nsen kaye mu no. Na o pese asem no kwa na me pese mete no no asem de wo se wutie fi Dabi give a tie me omo ho no masa nipa no won na da ni so mo no na nim the way se hye nefa hye ni mu da ho no ma abusua ye hina ye nim ye mbon chen hu obi a wo pe kwan afiri suo no anwuru so wo se me ho woro wo pe kwan afiri ho akonti wo kwa hen anwuru wo se me ho woro ei na nka maame no nye konfo papa akamato ne fie ho fa ahodie kurom me ra fi kura na ato ho hwa na ato ho na hwa na to ho adana me ye se me de mani ko hwehwe asem na aba no nsi ho am se fa ahodie kurom na m se senti ne se baraki e ba horo fa ahodie kurom baraki e mo fa ahodie baba ya za ketwa wa ho na kwasi ada kwasi de di animu yi ye koso mansi aba ya na ye de yenketa duro give a enti ebetimi aba ne se asofu ya eto da omo kansem a ye ntia sie ene de keka ho se de omo si ye omo ho ne ma de kasa obi ono ma se wo tu ahwe ase wo bodin bi a ye nti bi dan de keka ho nyina no eno so ono so omo suma ya na ana eno so omo saint ana omo saint no makọ adwuma ye de makọ pie baabi a konfokoro no ye se de suma bi fa ni sedu suma ye friends sedu a wo ye ceremony oba oka atia ne ade na mgina ho na mhwe masa akopie asori da bi mu a ono so matani ho ahwani wo se kokoro yi bi bo ni tikita ba ono so bar ho kai ono so de afro ni sedu switch nti ato amfom suma na aba ei ato amfom ka che baraki ye se me dia me koma no me koma baraki ye se ono na aba wai baraki na aba akoto sedu abatani asori dem akwakoto sedu abosomfie na makoto baraki e wo abosomfie ma be hunu safo so dia weda menyini give a wine their friend is saint ya obofo anyankopon yi na free soro me what asa ba okai bofu anyankopon eyi na free soro bofu anyankopon yi na free asam na wo kam be so do ho beba o ka be si ba bi a ahwe atero sale kabara ehwa na ugidi give us about anum say ne me can say one no the saint no every hen anyankopon ho enyankopon efi nyankopon ho ye nkondam bibia efi nyankopon wa say nim say Christianity and ejitum because ye hanum say esom na ye miensa me boa that guy can hold mozana this one Christian church e no de e wo ho no na mom miensa support ya ye agya tum e wo ye Ghana man mu hanum say no Christianity Islamic and also tradition eno na ya agya tum enti obi on the 90s wo be ka sha me say wo saints ne de efri nyame ho no ma me ka say tradition emfiri nyame ho efiri obi a wone kwan a wone mu enti se firi nyankopon ho na de eba de a se bio eba de ma asofofo ne ba ne sai ne kopie mu e wa konfufe me pa cha obonsam na mu no firi hen na ba utumi ma no a mete wade na se bonsam na de nyina ye nim se so no firi ba enti se ya ha o sai no firi ba ye na ya so de ba ye wo baro no wode abofo ni bi kan na ho no se abofo de he woni mo mudin hwade so obiya firi adwuma mu a obiya wo nipa a mo ne ye wa no wo ye da obi firi adwuma mu na mo yeku a wo kwa odum yeko baraki wa ha me no ka say ikora otisma boni dini no ahwe ne mkofi obeba mso give her your suspect menya suspect me suspect give her the boy give us aja asem na jiwe me try wo say Ghana my mom say yaso me aja tum ye miensa se bofo ni free so na eba dia e dey say nyankopon de ye nso ye friend dey say
tradition for no so e wo de omo ye na wo gina ba ka kire me say efiri nyankopon na wo yebusa me say bonsam me nua ba ma me ngura mu hama wo nyankopon to bonsam a nyankopon to bonsam a wo ba no na ogina so ho na o ma na ni so na ni so efiri na ni ba tie me na wo say me ma a mo wo fom ho akoya me ne ba mu nya dai munue sare na me kan o taro kan ye so won te de a na o se munue ti ade bia na mienu wonim sa bonsam so da ye ana wonim na bonsam no de na ye ni fish ro me tira wade wonim sa bonsam so da ye da bi minim bonsam so da ye a ka ntimi so da ye e wa bra ye se kwa ha na bi so ka tira wo se kwa ha bonsam so wo da ye ana bonsam so da ye bonsam so da ye in the spiritual realm no bonsam so da ye ma so wo fo na ehwa me o matwere ngu ase yo anu na mouth divided attention waso da ye na wie no no na che wa adwene mu eti bibia na mienu betua ba se baraki ono wo ba no o je nyankopon de no wo ho na wo fa ono ne bonsam baraki de ne bae ana obeduru ha no ono na create ono ne baraki wa ha to ono mo mu kwa abosomfo so me question ne say bonsam na wo ka na asem se atu ni free soro ho no e de na wo ye ye ma ye atu ni free soro ho oh sana yeso ya asomodene yes say yeso ya asomodene ene ye to no se ntimi ne ntana ho wo mra no wo che soro ho nti bonsam nyame wo twaka bonsam nyame wo twaka nya bonsam nyame wo twaka pa onu nyame ni twaka anko ntimi nso nipa mu nkuno edi enti ne no kwa sori de makodura sori de abi mu na asofo ma me gina ho afra sori ma nyina ye bompa ye sama ya tanfo maka ankwazia hwa na ekwa sa aka ankwazia nyame ne kokuna na bonsam no just ade bonsam no nya de pa bonsam nya de pa sesei wono ne bompa wa so de no so odi nyame na ebo o Jesus Christ de mu kan fa ma yini hwo o Jesus Christ in the name of Jesus na sofo no de akogu ampani ampa na ka na eko na hwe de nipa na wu e na me ka se ne se bonsam no wonya wa ba se bonsam fa no hwe o se Yesu Kristo di mu he give a bejeje me na papa bi madam no kura ne da ho me pese me bisa wo se che se bonsam no so wonya de pa o se wo ka so me samai o samai your friend say bonsam o samai bonsam me desa me wura de abi mu ya na me ka se mu we de enka ma de ho ba me de ba be wura mu me se asante eni Yesu Kristo ye wiase no unim say ye pe asante eni Yesu Kristo ni ye wiase enka ye de no tiefo fa ncha me de besi ma asem so fa hye me kwan da ho yes asante ni Yesu Kristo ye bibia ye pe kwan ye tetere asante eni kwan ye tetere wiase unim say ye pe minim da me be chero de ntia ye pe nyankopon ba de moja ne akonko a wonte da eduru ba bi wo se mu nkuma boa no e wo za dos ba bi mo fa no moja anye kwa no na ho bori bi antimi ma ho the way around the gina ho boni tiri kwa so wo so fa so no ka sa wo duru ba bi e pipe mu ma nipa bebere na wura mu ye me boa so what se so tumfo se tutu ba ye okokun wa ha sei na okun we ne de teras ntiro bi antimi asante da no ana ho ntake ye oh yeah no de no kwe yenko Yesu Kristo awo mu na se awo Yesu Kristo we Bethlehem Dabi Bethlehem ne wo no hene Ejaibo okay what is here wo tumfo se tu so we send me te se kokofu ha ana meboa ba wo hunu se ye wo no wa ha ko wo no kokofu akura bi ase o se de ko wo Yesu Kristo wo nwambuo mu akura bi ase no yese na awo nipa se na kopie no so Yesu Kristo se nyansanfo se miensa o what is yese ye wo du ampofo ne antwi a wo ne ko hu se awo tumfo e wo se akura na se Yesu ade what da se yese kokofu adu ampofo antwi kokofu adu ampofo antwi dan si dem kumase adu ampofo antwi dan si dem enam sa sante firi kokofu nti no wonso omo kwa ne timi kasa asem no nti ye ya sante sem no tumi be koso aba wo ma me no wokoda enkofo bi kuro so anka baraki enko no so enkofo bi kuro so ho de menka na momo abeda ha ne de baraki aba no so na fija aseman monya ade omo na ka so monya ade omonya ade ena omo so to criticize mami omo de no se adenti no wanya konya ba ye hema se unim de enti akonfisu won suma na amada kopim mami di hema wi na suma na ba wose suma no so opane ma efe na hema so fa ho ti ne ma ne ba ma me no ho no se me be ya okoi ma me nko no so na mko tra no munya adwuma ena obetena no mu as a giver ena yesu me de menya advert ma me no na mu se akoside ye nko ho as a giver ena angel your friend is angel Barakel no
asa giver na ye born de ne man no e na wo no ne de maame no o de akoma maame na maame de aye ni suma de wa giver sit na he cancer bi e hwetwe ma so o na se mo yi die me ana me ametu wana mo se opa me to talent ama opa yam pe kwan e beto ye safra eno de free say me menti ase ai ase mo e pa de menti ase minim se yesi emfa Kaiser de ma Kaiser ti Kaiser de ma Kaiser de a e ba ne sen e na ofa atutumi mienu adibom eno de menti ase enti maame no kwakorehwe no de na be fie ha anase ya betu anamon akwa akopiem e wo honom na de ombi eno ne ade e be solve sa problem we nyina na bia emu na bia meti give ase kakra sese temase da bi sese sa me da mi fi ase ante wase every say da bi e Christopher na mo kwan Bible any pulpit esi asore dem mo Akomfo dem de ye kwa enim sa bosom na wo honom na omo enema kojan no e wo na ntimi nkofa kojan fa nhye wo ho e meye hey kaba na se de wo ti ahwe na wo wi a wo be ka che me se menu abe na nsem ho asofo no mkodware obi onsuom no wa hunu video bi beda abontene ana so dem mo fo nyina kuta kotokuro omu ku amatamfo kotokuro ene ye baraki onso abamba se kotokuro no eku atamfo asore dem ho a ene ye baraki abamba na se kotokuro na wana ka se wana ma yesa ya ha nyina gu apoto wi am ko gina so no boy Jesus Christ ne boa me pese me ka se me kire nkofo me se o spiritual father etimi de oje ho atinisa nya baraki na aba no so fine we so fo maame ene o so ye konfo se tumi no eye adwuma ukoye ro ka kire wa anye yi obi so se ha a o so gina sore da mu the word do some be from around there for pastors conference and so madam ni kokoa mu no snap kasapra ko nkokɔ nkosia eno de ende ye fa ye ni hu ne de ende ye nim de obi ayi no ne kokoa mu eno de oye ono akasa ne spirit mu asem na make da ba ni so ma ye hu ena Bible ne se ye so kan ne de sika ne adua so ma ne sere ma wiase nyina hu no enti se me te ho na me ye konfo na baraki abam so na me ko kata no so me yi na bie me de sika ne adua so ma na sere enti ato amfomade a wo ye no kwase ye da na se baraka odin sambebo na ma tse say say ye ho ne honom no ye so wo dan kwa de ma baraka na si de wo wasiesie e condition nyina bo bara me koi adwuma we otimi ye de adwuma we otimi dane bibia bi wo wiase give you wadane bo so eti se madane abisa koni na made we enti na me sikoi na me se matese se baraka ye ono no ho manambae ene ye ukosi ye se afro bi bo somfo oboba bo som ni nyina bi dini na me se da bi me de baraka ye no ho nambae se me pade ahunu madam ura ha na ho pampa age ho pampa ne pampa be ya pampa be ya de age ho anku twema na nkofo hwe wo ho hwe bosom dem e condition bo madam aswani so akatere baraki betu asebu and why in statue bi and why in statue baraki and statue na baraka no nim no na fa gwa na nkofo baraki de aye na beto wo and na say aka no ho asem say ne niam bo de ne ade no ura dam ho na opia na ho age ho won to timi si firi obi ka mu na aka bi timi twam na ho pampan age ho wo de apa ko he mi ura ho pie ye no na ho pampan age ho so na nya ho spray na gumi ho wa sine dai e de ama no eno na ma me hunu se baraka na aba no nya san ko de fra se adu mumuni ene ayifo na egu ho no no so wo se adu bi mumuni ene de fa no ko de fa wo so ko nya ko hwe ni nyina some me catch them say one some man can share madani ebise say nti na wire ne ho wogina ma me achi na me de me so me hwehwe mu bi pa me hwehwe mu giver ene me mo ye de ye nkomo twetwe no asia ebrepem no ye be pay information nyina ayie me abetu ana giver me ni giver na na be me no be ko me ni giver na na de we asia gina mu no chese me atwetwe ma so kakra me mentima Mira mama, ye nsema twato na afutusem ye mfa ma na asemo e de part 2 besan yamba. Ma futusem e twato na e de kwama ewiase nyina ne se tumi na nyankopon boy na ye ba ko. Sa na me ka kire na emu me kwan a ofa so de wakoma age. Eno ene ma ne koye bone. Se bone o wiase ampa a ho. Nko bi nkum nipa mentimi mfa sika mere no. Nipa kum ye bone. Tu ka senka de kwa koji sika ni kwa senka e ba. Wakoma na ode age no. Unim so ku nipa wa ye bone. Nti wa yusu akoma na nyankopon no obo onde kasa kire wo ne di akire
de meka no ya wura afefoforo mu nso nti obia empa ho bambo mesrew wa sorry na wo kwa ayero ho ko suma na wo suma ayero ho nkremu ayero ho na yede ne ko na mfa kwankere nso ni agro de meka kire no nyankopon na ade akwankere ne bo wiase asori bi ho ayese ya nya akwankere fine omo de no ba oto nsuo ye de yesira so na nka nyankopon betimi akase wiase na nka wiase aba ba ofra asase na oka ase duamra ade abefre ba akwa fa ba akwa bi aye direction ni frani no na nka betimi akase ni te ba otentesuo gu fom na ode fa anani nti ye directional word mfa one ma nye dai eni agoro na asante manso so de be mu ahunu we ti na mafutu etwato ne se subscribe to your page no se de be ya na ma pa bi sei onsa ebeka me dey the giver do na afre me traditional anas me da mase Piao, yeah, so yeah, that was a traditional anas director giver and minyano ewo mi show you in the twitwe enkomo na asem we kai hu say ye besan ato aso we part 1 part 2 no de ye betu anamon e de akọ eye maame na nkasa enase anase manaba efia de bekom bia no ye de nyina ba betena ha ena e de asom wada na da nyina wo gebre e de ehwa santemanso tv enso ye de wase bebre mekoso akai wo se ka obi no obi kan obi sa santemanso tv ya san aba ya tena sibim afi no ya sha se ye kodi bronya na ye nyina ya ba entimomra na ye nye adwuma big ups to me comment section for ni nyina me viewers and me subscribers nyina ebusia ha na brema me kwama me de enadwuma de me de bibia esi Grand Eco Cabanas Adabov Steel Complex Limited and so asantemanso professional photo studios and a digital so masne kai hu say the dot age ventures and adane de nyina o ma me entire e de ehye ma me de eba show you so to betimi and so I reach out to her na fade so we looking so stylish big ups to me crew ni nyina Billy and afen so Randy me de djuma de ho chama media ni ekua parka me rana say to be some mother sentence mo ehia me pa intedina nana ekua adoma chirikwa asantemanso tv esomosompa